My name na Basi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when I watch this Asante Nkabom program, I dey enjoy am well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a Pan Tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears as I think about moody di kind of. Now they told me in the main dear me tia adofo Asante for umi ko tie they told me no o na KUSI Media near hunu baby Asante no every buy and Asante be seen Moson for Nana KUSI about do men san prampa na sensia we de di kan me de aseda kese pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de Asante Nkabom de di kan de bre wo wodafo busa ho se ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom etoso miero na me de bre wo me de bra kwasi ada ukuada na afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na Nana KUSI Media ene na Nana KUSI TV so na edi machi bra me de Asante Nkabom de etoso miero e bre wo we o mai ma yesan ema mu nyina mo shia mo so for Nana KUSI obodo mensa brampa na sabre me mo shia yi da sari ye ne da no yeshia e wo Nana KUSI Media ene na Nana KUSI TV so na ye de dwedi a wato de ka mehwe na ye de abro eye nwoma ene ye kenkan enti sabre wobetwe wakonya baby awo bia so akwankwanu ase na otie tasibu na atie baby bia wo ya eja wo follow ye no wobekoso no wadi anchi na enenso yesi nkonwan ye de eye ka mehwe dwumade ne ye de abro ye da so e wa Asante Nkabom de toso mienu no mu na Asante Nkabom de toso mienu mu ye dru eye kratafai toso aduonu mienu ene aduonu emiensa na se de nyina enim na de ye di kan ahwede toso num no enkran ya bankesie mu ho na eja konto ya wakoye no hotetefo dia ma amrado ni besi ewo manhia hemfie bia no na wode kɔ amrado abankese mu no akɔbɔ amrado amane yesi wakoka nsɛm wasie ene nsɛm na prempe ene na hemfo adwene dia fa amrado ho nyina de akyerɛ eye amrado enti ama amrado so afa ne ho adwene ne yehwɛ ne besi wakyire na ansana no esrɛ wara edwuma bia da roma ene wase mu edi sɛ edwuma de brɛ wo memenda ene ukuada ene ne fiada bia ene ne kwasiada ene nti abusiafo ye kaw sɛ adonko bi chess limited ene omo boa yen papa omo na di on products de abedwa so ene bi sam table isu yi sɛ ne o peye adonko premium energy drink bi odwa so adonko 123 adonko atadwi ginger ene afi eye adonko black and one kasa afi coronavirus ai ne ho asɛm na ba bi bibia o yi a ye nyina ye bo ye ho ban de free ho no Dr. Kweku Otin asan de eye adonko hand sanitizer de aba ni nyina no ko dwa so no apebi ekra kwa ye ho so ne nkutie wa bofo nkrato de ba ye de akenka asɛm na to awso empani say titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ɛne yɛ sɛ titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ de a mebusa sɛ asante efiri hen ebi mu kyerɛ sɛ asante efiri bon bi mu ɛna obepi asante man so ebi mu kyerɛ sɛ ofi atweaban so ɛna osane ba fam abakosam kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔ ho bɔ mu ma enne wabɛyɛ Asante ne sɛnti ɛna afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de di kan ɛne Asante Nkabom de toso mienu ɛde brɛwo bisa ho sɛ yɛdan na Asante Nkabom edi kan de ba ye na anyina na mu Asante Nkabom toso mienu ɛne begina ye ɛbɛyɛ mede GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ na Nana KUSI TV ɛne na Nana KUSI Media so nam de saa dwuma de abro memenda ɛne kwasi ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwasi ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kind of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi.
Have you heard of Nana KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Nana KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV. We are my sign Emma Munyana was she sabre ya kwakuti ya boafo kratwa bay na ye de akenkan semno ye de bro na de tie ne se ye wade ye di etosum ye no ahwede ye di kan no ase ahemfia Asante ahemfo ahia abofo no efiri aburuchiri aba enenti ye hwe nkra ya wode efiri ye aburuchiri hima hodomo ede aba ye nyina enim se na na prempe ene na ahemfo esoma abofo ma wokọ ye aburuchiri hima ho so nkobusa no se anokwa eyo no ena wama amrado kwan emode mrabi ede aba be hye Asante man no ana so wonya nipakum woma nipa kwan mo medidwa ewo Asante ene de eka ho wie oman ba ye hwe sese kumosi ahemfia Asante ahemfo ahia abofo no firi aburuchiri aba na prempe na sabre ka se wosi achiame muntie ema Asante man te se ene ehia ye enye bone bi abofo ayi tu won kwa aburuchiri eno asan aba inti mepese obia ye din tie wo anu masem ochia me sorry no kasa wo se sade nana esie no wo se Asante abofo a ye tu won ema wo kwa aburuchiri no asan aba na sabe twene anim da ho no mo a ye monche inti muntie abofo no enum ekasa obofo sorry na okwan ne mene mo kakra no so tumfo nananom ema ne mema ye do tumfo asese wa ma ye kwan se ye mfa ne a ikuhu ye entomo anim nananom mosma ye se ye nkọ ohema Victoria anim na ye mfa sisi amrado esisi ana esisi a amrado esisi yen enyina nkọto nanim onyame ene ya abosoma da roma ikuduru ho no asomdwe mu ye kọ ohema ahemfie e de kọto ne krache panyina anim se Asante hene ene wasoma yen nti ye pese yehunu wahema na yede no kasa krachi no ekuhunu wahema no san ba ya nia obeka kire ye ne se wahema Victoria ese ohia yen na asembia ye wono ye meka nkire amrado wana dwabe hene soro ye no wase nti e kadudu enyina ye kwa ena obofo se ane nana ye bia senka woni yen ebekasa enso krache no ampene nti na sade ye call no ano ene ya san aba e wana mampon hene sorry ni wose ne moma yemfa adwen foforo ena obofo se nana mesrew se mama no nsi na mampon hene se krache koso na eja obofo se nananom ye san bedru nkran no ye call amrado ho eho ene yehunu se yada enso yenya wa ewu abonten nananom amrado ato ne nsa achi akwa aburuchire akwaji asojafo apema hasa ya wo ya abrofo fita ba ebiew wakofa hausa fo asojafo apem en wode mpoano asojafo a mpoano asojafo hangwotwe nso aka ho sai nipa ye okutokuta tuo nwanwaso bi a ehu en wode won eba Asante yema yehunu se esiaka nanso otuo bia isi obema bo da biu yesuma obenyansafo na enye na montenten yenti yekohu na mrado kwaka kire no se otumfo se afedie opene so se aban enyi obi ema ometene komase enti se ye kwa wonipa koro no emboaboa ne ho na yene no enko de mampo hene se krachi moya die se mutimi enya sa adwene no entem
no bofo se nananom di amrado e ka kire ye ne se sa sempa no tumfo ka dia ene omra me kire wono amrado ana o mehia wono amrado e wo praso na o mechim krata afoforo ebiew wontua e ka amrado abo e wa sojafo ya wodo e ba no nyina e ho ka nananom na ye anantese ene se wahima anhwe yenim na wama yene amrado ene no ama amrado ne na soja panyine kwan ese wonfa soja fo mpemsa ene wo ha a ukutakuta tuo a ehu ese onfa metore ye ase wa na eja chiame a woni hweka wo se na nanom asomwa wo so tumfo sade abofo no sie no wo se wahima Victoria anhwe wanim ebiew ohema ama amrado atuo mpemsa ene wo ha baako aye mono sa sojafo mpemsa ene wo ha emfa emetori asante ase wa ene eja na prempese otumf nananom de asie eno no na mo adwene ene sen dwabe na asori gina hoyi no so otumfo asem ne nyane ye mo aboa ye ho ema wo kon na enso ahodaso ne bema muma yentu abofo nkokwa Asante nkura hodo no mu na yenkose won se omontoa se na bekwa hene enso aba ese se yesere no na wosan kofa ne dom ekusi asojafo no ano na Asante man ede ye atuo akwa akopia no ogusu kasa no te se abofo bi efiri bekwa ya ba na eja osema ma wo chiame ekofa won ebaaye na wachia me duro no waso tumfo mrantie yi efiri be kwae na aba na wase ukutankra e de ma Asante man na prempese e de wachia me ma won kan na yentie wachia me se abofo utumfo se wotie mo na abofo ese utumfo ye efiri be kwae na eduru ha anopei asentia na be kwae hene di asoma yen ele se wo hunu se de eba edin Asante enye omanwa ni atenase ama kwese kokko aba begu ye ni ase sabe subi ese obebu ama wase wo ho a wan kasa se wo ho inti wotu abofo ama wakwose amrado se wono de wone ne man agi amrado ene na ban atum inti wama won kwan ama wode amrado franka aba bisi be kwaya hemfie inti wo se ye mebo wo amane wochia me se sade abofo no sie no wose na bekwa hene se wono de wage amrado aban atum enti yemfa ya adwen wana dwabe hene se otumfo de abofo no aka eno ne de a moma yentu dipa na wonkwa asumnya enkwose amrado se otumfo apene so se wonne Asante man ede wo ho ehya aban ase enti womane kwan se aban emfa de nipa emra metena kumase na nanam nyina se ye ne nana eya adwene na prempese na nana medamo ase metu abofo metu abofo sie ama wakusi amrado ana wakwasi amrado ne dom ano munyina enim se sebe mfuntu okum kramo eno na ama abasa ye mepese eja yeyo ene se ye beboaboa ye ho atoto atuduro na se bibi esia amfayase misre bio se wode aboa no atugyamu na wontrutru ya woda ena enti yesorie bia nkwane memu enkwane ne bamfo entu agina na munyina ensamra wokyene achi ya eja wonyina wose utumfo yate eda wase na eja sei mana ne so na ne sorie na ne sorie o sorie o eja utumfo ede sorie we omanma dia kosie no utumfo suma wosuma ye ese won kwa abrochire hima ho nanko woni abrochire hima enko kasa no ankosi aga abrochire hima amakwan mpu na kampasi wati abofui enso obe ne den ni nyina no se amrado so aboaboa no ho akopa asojafo ya akere se wode ba betoro ya Asante man ase ni nyina no akwa ya semu a abeye abeseno ya akere se na nanom utumfo na prempe ede na nanom nkaye ehunu ni woye no ho we omama ye fransi ai na nyankopon ya adom a me no be se hia biu na afi yahwe
anamo a nana prempe ene nana hemfo mu bitu saa bre yi a ambrado e dia sojafo e ba wosi bosomfo na kusi obodo mesa abrampa makrao bye bye empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia mibusa say asante efri hen ibirimu kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante manso ibirimu kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say asante emusie bi ede kan wo ho bomu ma enne wabeya asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din asante nkabom de edi kan ene asante nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho se ye den asante nkabom edi kan ne ba ye na enyina na emu asante nkabom etoso mienu ene begina ye ebe mede gp so obeka me ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sadwuma dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken cancel mi nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Perchi number 2, just at the junction to the main Perchi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. Have you heard of KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.